edi kaseboro ma akotini bia ne sem ana no me na atwa mu yi na ebuo busuma mu na etikan 1st November akwaje ta ewa hwidiem ewa hafomantem ne mu am ena de shomba modin aboa se be ya efuma gudie eto ebetwa na ma osi ade hye omwo hwidiem kiremu sem oma be chi nipa bi omutu fuma gudie kwati kwan so nti omo nte ase basa bi koso na den ena fira kire be de mu kiremu ebesomo awiai MC Edema Madina Edin Sama Betudja Chemu say Yadi Omupesa Mundane Aya Madina Zongo Junction Aya 24-hour economy Ejadi Ebetimi Akoso. Yadi ani ba kire mu awa PM antene mu dia make say no mensin krachi onu kwaya aban na musini Edema ade hyiam. Wonom ewa akuapem south mensin mo ewa PM antene ye Paul Osai Ofei Edin Sama tudje kire mu sem. Obo ade hyia wonom wo mensin ma ba so pavi sem. Ana no da yensese ye hona kuro mu ntenwe anse no homoden eba ofeso a ekonkan ye pa Kumasi Metropolitan Assembly for Bekasa Chemu say eye nipa bi eye National Sanitation Day exercise no course omo de omo ye omo adwen say enya ade omo de omo hu baji mu bi na ya ade a omo betwe omaso ade hyem odampai ene potem kire mu am make say de kwakwageta omba modenya etwa eye lake eye chese ne voter lake na no mutwa de kom dwumede ahodo no mukude na so make say no eye anema ahodo mo fa so editwa nsusu bonto no akwaje tawo ho no ma ehu panti mpenifo amesiese atwena fa ma wo no bedu baabi no wono makwa na badie ede ma ade shompote ho no no ebesene yi pa emma omo wa abontem ene bosomtwe eye district nim ebomoden afantete mu eye bosome miensa ansese de omutimi ede plastic waste yi bi etimi ye ne ma ye de sidan ana anu yi no sofo no no ye o manga na ye foto samfo mekire obi ono na hwe sika samso eyo ni minyamfo Dr. Kessel Atoba Forsen de betu dwase oman Ghana yesidi ne de ene guto ni sika emra ma ho kwan se yemfa ndi dwuma e wo mayi mum na nipa bi a kire mo adwen de fans ma hodo a osofo hwe Ghana sika sem ho ede ebetu dwa no ho ensam no pina ka ho na yese nkonwa ebesom se agye mensam ka se odi ro ha ene nsia e kiripo enkro ka safidie so na ye ka mo se yam papa dade Lumba na ye ni baso ntini t-shirt na busu fia na mse betobi na ye fa nkwa yie no sanso na chewa hanom na dukun so bi ka ho ye pam t-shirt na wo pato a oni hawo wo ba DLFM fia na mse ya wonsa beka bi dodo a wo pebia wo benya size a wo pebia nso wo benya say ya medium say ya large and extra large na wo pa ba fia na mse ya wonsa betimi aka e bia bibi nti untumi ma oni hawo frem penifo ahomatrufo eso e na gimu kiremu fafiri wo no nkyɛn 0579 284 181 and 0531 356 732. Ensio edi ujuma say yen shemudia bi ana wo ya open show dia somo hoho American fu Lumba super edi amao ye dia fan fidie mu aso ne sekreje ye de mani peduano sanso ana FDA agya tum say yen tu pelumba super ne dodo etu a obetimi afren pen 0555 274 757 and 0577 475 343. Oko danso mane ne important madam abanyamiche yeso distributor wo honom or adjacent Lumba Sport Apietus Lane. Friend was 0557 349 401. Mama Vic ewo Fanco Sport or adjacent Onyinase Washing Bay. Friend was 0500 680 783. Bra Kwame ewo Dakuma Circle Station Obenyadom Choba. Friend was 0244 094 793. Madam Midit Kusiwo Dowenyo Opsi Central University. Friend was 0246 601 004 and 0266 400 215. Nana Setra ewo Pokwasi Oduma say our satisfy water depot I no ben government school no. Friend no ewo 0592 317 481. Auntie Emilia ewo Tema Community 4 secondary joint. Friend no ewo 0540 423 201. Akenka for ya senkonwa ebeso mawie no edi amejeso eyo wofa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi mene
Adjoa Agyei Sikapa. Me wo fa se kokofu sewa na wo si de ye kase bo no eye den ya. Sekutu sebam enyo de ni bia sekutu sebam yen mwachigo sekutu sebam midian kokofu sewa sekutu sebam DL kase bo de hinta no de pa hontoma. DL News. Yamamo akwaba afitu mirikane share yen awo Facebook ono so da finsi YouTube na kase bo ne yemfa mu enchiremu emfa ensomum videos ene mfoni ahodo we ka ho no nso wo share wo Facebook and afinsi YouTube no so a ubenya ne nyina bi na wahwe ede amayen awia yi ye hye kase bo na se efe ede afiri ahafo mantemnem na enkra abeto de kase bo epono so echiremu am ana no meme na etwa mu no na eye obubu busuma ya wura me ne da na dikan pepepe ewo mfempem yi no ne de nu enumu na nipa bi a wanom egwo ahafomantem nim ekoto edehye National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat tweditia ekan sa Nymos mpanifo so ewo hwidiem eye police station hono ma ko ha adwenye pa ewo mram na mpanifo moboa ahwe sebe ya galamsey atubetwa no omokwachi nipa mienu a wanom ye etufu magudie kwati kwan so a eno ne ko famente mo ase ba ya de hye a wono mo hwidiem echirim sa asemwe no wamo nte ase ne ente ase echina na nka ne chirem sem asemwe siye ewo hwidiem police station ho no emra na bo awia no mienu apa ho semaduasa emra Colonel Dominic Boa onna ye head edman Nymos ekuo no mechire abadwoku a Ghana mampanin ate se wono mu ni tinhia ewo man Ghana ema yakwaye yenso ene atena ho ban se be ya nipa bi entimi ense o magana japade kwa enam kwoti kwan ho do am ye fa so etufu magudie ntim na emra mpanifo kwa mo bodwumadie na mo kirem sem wo ne asrafo mako enkron mekire 9 military personnel kopie mu eye eho no ma wo nsa tumi kwachi nipa mienu a ba kudin ede Zakaria na ba ko toso nso eye Kwame Alexa wonom etufu magudie kwoti kwan so ewo broni krom ewo hwidiem enne potem wa hafo mantemnim na enka ni kirem sem ayade am perifo mamade ahwese galamsey no etobetwa magane moboden etimi eje range over efenso eye kasa hodo wonom entun register ye bi eye Toyota eye RAV4 omoje ye edi free ade hia wonum tu galamsey ensem enwa chinso akudie pi ebia pesi tu a etukum nipa bi na eka ho pi etububa pi so ka ho enwa chinso mobile phones makomakutu mienu 12 omoje di free ade hia wonum tu fuma gudie ehobio ene sonso echire nkwada no ene yemfire mumununtum excavators ahodo a wonom de boa etu galamsey kwati kwan sonso mo gine nyina da edi free ade hia ensem ene wachi no wambo moden etumi hu se inipa bonfo yi etimi SCC wooden structures ahodo a eho na wonom da edom fidie de gumu etu fuma gudie kwati kwan so esai omanga na nsase ne yakwaye nti ene sonso mo moden twaja tumu esi ne nyina da na ene wachi asemwe edokuro mo pe bayan hore ba ko pentem yehu ansa ne hwidiem police station ho no nyina yemma adan ya mebu na sode emeburu beburu ba de se ne hansia 600 akobodi awuram e wo hwidiem police station se wono monte ase ne ente ase kina adenti ena sempo yetufu magudi a mabachien galamsey no yetubia na ayeden mapa adwuma amayana ente o monte ase ekoto de shem eya nipa odo moboa aboga na ho ban se be ya galamsey to betwa no ehwe no mo pa maso ye hia na enya semukuma kram na mna basabasa ne kwaso na mu kirem sem eye Toyota Hilux eye pickup and registration number no eye AD 7191-25 one bombarden ese ne nyina da sa ehyen we no eye Nymos ekwa we dia bombarden se ne nyina papa ne hwehwe wo ho no ma in fact emkokwa ro sem yi pam e wo hwedim na nanum senti eye hafo regional crime officer chief superintendent Prince Odum Kodua ebo modern ede post photom makomakutunum mechira regional task force ekohonom ebo modern ede local police commanders ebi superintendent John Atanga ono ayo gwoso and afinso superintendent Opoku Yamwa onso fikanya se ko boa adwumade ne koso a adwobro etumi ebaye ewo hwidiem ennem potem na emperifo kirem sem
basa ahodo na ekọ so de o man Ghana ho ba man sam kọto asane me yepa na me kese de yakopọ ya atoma adwobrɛw atimi aba obiada atimi atene ho asana mu kyerɛ ma ɛyɛ local leaders prefer dɔm ka biegom ɛwɔ hwede no mpatam me kyerɛ zongo chief ɛde ma hwedim Alhaji Mohammed Bashiru ɛkɔ hopi manupa no bena kɔboa ya me kese de adwobrɛw atimi aba ahye ahodo a mebu no gye free na Moscow sɛ mo de ade nyama wɔroma asomdwe atimi aba na mu kyerɛ ma ɛyɛ zongo chief ɛbɔ maden ɛde ade sɛ tradition nim sɛ in fact ayɛ ye dodo adan na mo yesa sabe mutu fuma gudia okati kwa sana ya chema na mo seja pare ba ne sa emo akram na ka ne kyerɛ ma ɛyɛ kanal boa ne ka ahodo na otima tese nkofo ko jema mbode agye de ma no ɛna afi nso akadia pina na mo de wo ma de tu galamsin but fo mbode agye nya de fro no nsem am ɛyɛ 11000 Ghana cedis ɛyɛ ka eni pa ni nyara mo mbode agye ya mobile phone ka ho biem na mla basa ne course no nsem sendu de sei ɛna todwa ɛwɔ hwedim wa hafo mantam nim It's DLFM 106.9. DLFM 106.9. enti dede ya hodo a oti ye no wei eye mebuna wadon bebro ahansia 600 ana mkopie mu ewo hwediem police station kyerɛ mu sem Naimo Square Ghana mampani John Dramani Mahamate so monye ban ento ban nemwa sebe ya galamsi ahodo a enipa bi ede omusem yenu ɛsɛ ɔman Ghana yenso ɛne yakwaye na tuontwa no ɛno na mkɔkye wɔno ma mebu ni sɛ ɔmo mpene da wɔno makɔkɔto ahye ekuo yi so asɛsɛ wɔno cars ne ade a emu yiri ye pa wa hafomante ne ɔhwedie mu a ɛwie yɛde mu nkyerɛ mu ɛso mo na ba Facebook no so na afisi YouTube a yɛde video na to so ntuba benya bi ne wahwɛ in fact ahomete pa wɔhwɛ ade a mebu ne yɛyɛ na ne mu ɔwira mpapapa a etodwa wa hafomante msisika de asi ɔhwedie mu so no ti say no Ghana no ase ya akase ne ye ho ha wo say ne ya na yedi ye ho am sabe obi abumra so na se ye che na mebu no se mo mpene nimpa baboro 600 akoto ahye mo so akosese Ghana ejapade ye oman sika na ye de ato makose no ho nom nti sisi ano Ghana for no ebi mo kire se omo hia omampani omo akasa betimi edi oman no so yenja om na obi anya ne opɛ wo oman yi mana obi anya de opɛ jungle no because say obeto abayi omampani se ono obeye nsakraye wo oman yi mu no watimi ahyemra se yenkoye se wenkoye adwuma se na so abayi a wo se wonti ase ana de ntina to aba ne de ma aha eye jungle community wa ho ode no utumi chibewe na okọ baby ekire din oh there be Ghana de enti utumirika na ohia yen awo Facebook no so a video na da so nti uba benya bi na wahwɛ ade ahwedie mebu na ye no in fact ehu pam yento akasebo no eso yento akasebo ne so na municipal chief executive Ede Malan Kwantanan eya Madina eya Alhaji Ibrahim Fuseini Faila Ede abetuja echemu se mo dane niema ni ewo Madina Zongo Junction a mo hwe se eye ahaw bia entimi enkoso ho no sanso ane ho beye hye sane ebeye dwede betimi akoso eye 24 hours ewo honom na san hyehyeye ayade ano beboa ma anwuma timi akoso sanso na obanbo ho nsem betimi akoso ye pan ewo honom ewo abra mo fa aban eye 24 hour economy policy na ode aba eye oman yi mu no na abra Alhaji ene omo omke biewom edi nhyiamu a oni omo kasa efa National Sanitation Day ne ho
ana MC ekasa na oche mu say yade abeboa ohwa eye bosomi dumienu ekosi aduonu 9 tema yade asa 24-hour economy ye ompese omfa sakrayambra Madina Zongo Junction no eno beboa manjuma hodoa atimi akoso won ma ne njuma beye eye 3000 de eye bosomi dumienu ekosi aduonu 9 tem ne de na ejuma abusu ye wo honom ye pa na oche ma yade asa sakrawe ebetimi abo nti no mbehwe nkane ahonsem sanso na hunidie ahonsem betimi akoso ye sanya beye beboa na 24-hour economy eye dwede no pese omudi no bibia ebetimi akosuye. New graduates, the land in question is a state property, meaning it's a state land belonging to the government of Ghana. And by law, let me also make this clear, by law, as an assembly, section 236 of the Lands Act 2020 at 1036 states the municipal assembly has a full responsibility to protect all state lands within its jurisdiction against any encroachment and unauthorized occupants. I'm making it this clear for us to also know that if you are in as an MC, it is incumbent on you DLFM 106.9. property that belongs to the state, you protect it in the interest of the state. In quite recent, I think we all know the activities that is being perpetrated at that area. Permit me to say, because I cannot ask you a question. I'm only saying, and maybe you also conform or look at whatever I'm saying. Should we leave that place as being, excuse my language, a criminal hub where prostitution, drugs peddling, selling ammunition, even allegedly killing human beings and burying them alive over there? As a son of Madina, I cannot permit that. I don't know if you would like to No land has been sold, and I'm making it clear. No land has been sold, and no land will be sold. And we are protecting all state lands, not to dispose them like others have done in previous years. Enwechi ana Alhaji ekasa na oche musa ye assembly na ho fama say ombebo modie ja district assembly common fund amodema persons with disabilities nim sane ebe no so no ebetimi aboa no chema ye mpuntunjuma na ompese omoye na di omode atoso eye Madina take off plan no ebeboa esan say ade omo asi no wa ya ahohyeso so sanso ana no kremu eno no ebetimi aboa Madina ene ne impotemu into no threat memfo e wo honom sanso na hemfo any assembly members e wo honom eya asori mpanifo ni na ni maburu ni na so monka mo humbom no mo mo asane ebe ye mpuntunjuma we ebetimi akoso. Fellow residents, we are just beginning. The seed we are planting today will grow into visible developments. Cleaner streets, safer neighborhoods, stronger communities, and more vibrant local economy. Our steps are clear. Strengthen the Zongo Junction initiative, make it a shining star of the whole business hub, because Madina shares a common boundary with even a region. So if we have that, I think we have it all that we need to protect the interests of Madinans. Also to complete the ongoing projects across the municipality, deepen our sanitation efforts and environmental education, and to continue to engage with our citizens through open dialogue and accountability, just like what we are having today. This is what I call the takeoff of Madina, a plan built on truth, discipline, and shared purpose. A call for unity. My people, development is not possible when we are divided. Let us refuse to be used as rumors or falsehood. Let us reject anyone who tries to bring division because of individual interests. Let us work together, especially with our able chiefs, the traditional authorities, assembly members, religious leaders, market women, youth, and the media, especially, because you are the next to transform everything that we have within La Pantana Madina Municipal Assembly. In conclusion, as a servant leader that you've entrusted me to John Dramani Mahama for
appointing me as the MC, I will continue as your principal chief executive. I will continue to serve with humility. DLFM 106.9. And encourage each and everyone to also do the same. I will continue to account to you. Eniya uti Alhaji Ibrahim Hussein Failo no aneye MC Edemala Nkwantanai Madina. Na maniboy yensem trioni Elvis Kuma Samson anedebesumye. Yan twa kase bonu tena nkwaso anyina mwem. Ewa hunidie nsensema Ghana mampeni John Dramani Mahama ohuriye na otena wo man Ghana. Ebenwa kase ne so a waka ntam edi nseso beja ne tumi so aboa na bosumu biata o man Ghana nyina mensi ne nyina ne mantam nyina de akabum na yatimi asiesi yempotema hodo na aboa ma hunidie nsensem no etimi akonkane. Na no mi na etwa mu na ye bosom na we yenti dwumadie no eba so. Na akopie mu ewo municipal chief executive mekire mensin krachi abana musini edema de hia wono mu akuapem south mensin mu ewo pie mantam am onimnyamfo Paul osai ofei ebo made akopie mu di wani mu a ode dom no ekwabane koyensiesi adwumadie ewo akuapem south mensin mu a in fact na sefate wani enya se ka kire ho eho no mu ye depa no mu ye adwuma no ho hare so ma ne kontem a na efe pa no de abaso bakase pam ede ma de hia wono ewo akuapem south afine na matena nkonwa wono mo ebri enne potem nyina so ma yade papa so mbeboaye obiada ntimi antena ne fie anwo ne fufu ani na mo nyina beboaye na adehia wono wakua pem south besiesie potem ho no ma make se mensene no ho no mate ye pam na de enti a ode nsede tu dwane nyina ne sem ena no mimi na etwa mu no na ye national sanitation day dwumadi a etotwa o mimi na etwa mu na ejem obubu obusuma ye wo mu ne da na dikan emfempem ye no ya de nunumum na dwumade we no eyade a Ghana mampeni John Dramani Mahama epese oboa na oman Ghana efia situ na oman yekoyanim punto munti no de hye abase bosum bia kwawe ye pe meme na edikan wa foforo yekohye mu no ye bosom foforo yekohye ne moye homoden se oman Ghana manse ne nyina nsore waka na yente ye homfa ngukrum yensiesie babia na kura hunidie entimi enfantoma pa enfamfose bebeboa na oman Ghana pomuden so etimi akonka na dwumade we no ayade a samre nu na hyehye ya ebiri na nanam atrenkonwa so ka hu bi mbo modern boaye mensi no modern asiesie ho no nyina wo kɔ ho no ma in fact ho no mate ye pam na dwumade we na ekodwa no ena mpanifo MC ye kyerem say in fact nani aso anamontu a adehye a mowo akuapem sa tomato no twede amponyankopɔn okonhyira so nhyira mpapa pa fi se dwumade we no ma nkwa ya so brache mu nyina mu piefu mu piem mo shop nso mututu mu beta wo ma chi makrom ho no mate a nani age pam no de adesre e de ato Ghana fo nyina nim se osrata seda we du a me yemfa ni agro nyina yemwa na national sanitation ne ya fom de beye bia ne yemna honedie nsensem no enko nkane e wo mena pom den so betumi akonkane yemmanfo no ye frɛ no won adi so ngaba no dodo otu wani hwɛ dom e bae na aso ani nti ye da won ase ye beka se akoyi pa ye board awro ye kan so bia mu shop nanso ye nipa de enye ne a aso ne mfu bi beba mu nya ye ne se ye no wo makasa ye hwɛ kwan se da ye befrɛ bi o no obi abɛgye ye so mo obi ade no ho ahyem ne ye ne ntem ne ye nya kwan akomum akobie ye shop ana ya koye nyuma so nti ye bɛkɔ so ane ɔmanfo na kasa kosi bra ye behu sɛ nipa bi mpɛsɛ wotie na ɛno de ye de mra no ayɛ adwuma Ghana mra kyerɛ sɛ ye frɛ asafo dwuma na wa ma sɛ ye do kɔ court na wokɔ kyerɛ mu ne nti a wa ma nanso ye nipa no ye bɛpɛ sɛ ye ne ye ho bɛkasa ansa na ye hu sɛ binum aprim wɔn komade a ɛne na ɔkɔ court a no akɔ kyerɛ na asɛm mu court de tuma fine wɔnya ntum so de a na so twen se court do ma no na de ama no na nso sese de ye be pese ye ne ye ho be kasa ansa you if you ochina kono se ye reda omanfo na ase ye be kai won ama no nso se ye de yiri bo won kokko won hwe na foforo won anya sa bi eni a woti ono akopie mu ewe akuapem south mense ne mu a oye aban anamusine ne den ade onimnyamfo Paul osai ofei ena wote ne nkan na eno ansi hɔ no ma na akopie mu ewe abiri nso a abiri krodua ne yewo abiri aye ankobia hene na kumi asante ono so kyerɛ nani so ekyire mu a anamompa adehye a mowo abiri matu no
ni agye ho pa ma ya de papa so obiada etumi firi ni temu eto no shop ebete akire ma hu sesi adwumadi no etimi ekɔ ne ewakua South mense ne mu na osanso e de abasoba kese pa de ma na watankwamwa ekire mi sem wɔn bɛkɔ so abɔmɔden aboa sɛ bɛyɛ fia hodo a adokoro ɔman Ghana titiriw ne abiri ne mpatam ɛne akua South no ɛso betimi ate na okire mu a dwumadi awe no obi anfa ne ho mfa njim efiri sɛ wokopie mu ɛwɔ abiri wɔnom odwira fa hyɛ na 2025 we nyina ka ho sesi adwumadi a wɔnom yɛde aka ho sɛ bɛyɛ bɛboa na afasa kɛse ɛkɔ so ɛwɔ abiri ne mpatam akua fa hyɛ no bibia kɔnkan sɛ bɛyɛ mudi afa hyɛ no wi anyadewa ɛnte atese ɛwɔ akua ɛne mpatam mɛka se dodo na bai na yɛ sɔre ahomrache ebinom di kan ɛbɛyɛe ɛna binom kɔe ɛna binom so abɛtua so nti megye di sɛ time a mode bai no wɔn ɛbɛ akyiri na moba behu wɔn no na dodo na de mɛka se wɔn bai yɛbɛkɔ so ayɛ da bia efisɛ da bia ahotew de eye ahotew ye papa nti no sramu bia ɛyɛ obosom bia no yɛyi da ba kusiwa a yɛde yɛ saa clean up exercise no a hɛmfo de nso yɛde yɛ ho egye mu bi yɛyɛ towards Udra festival no nanso sɛ wowɔ wa wofi ana wo krom na sɛ wo ka se ɛhɔ efim bɛdɔro wa ɛno no ɛnya de papa nti no yɛn nyina yɛbɔ yɛn mmɔden sɛ yɛbɛyɛ even ɛna yɛayɛ ne sɛ awie no ɔkyena wobɛhu sɛ yɛbɛsate apenti adan nyinaa ho afahyɛ ne de te sɛnea ɛyɛ yɛsi twa no no afei de no yɛbɛtwa ne kɛse nso ɛnyɛ kɛse sɛnea yɛbɛtena apakan mu sɛnea mpanyinfo no bɛtena apakan mu efisɛ awu ɛne nneɛma bi a ankɔ yie kakra nti no yɛbrɛ no ase kakra nanso yɛbɛtwa no fɛfɛɛfɛ nanso yɛbɛtwa no fɛfɛɛfɛ ɛne a woti ɔno ɛna yɛ abiri ankwabia hene ne den ɛde nana kumi asante na ma ne boyi yɛnsɛm twerɛni konte hene kofi ɔbo ɛna difiri apiamantam mu ɛbɛsom yɛn Yentoa Kasiebo ne so niembonre mu ewa Asante Mantam a na Kumasi Metropolitan Assembly for de kokobɔ abetugya echemu sɛ ɔmo ɛyɛ National Sanitation Day yɛ clean up exercise ɔmo yɛ no manfo mo ho angi mu no ɛyɛ ade ɔmo betwe ɔmo so yɛ pa na wohwɛ yɛ Kumasi Central Business District a ɛyɛ bia yɛ akyɛsɛ dede ɛwɔ hɔnom yɛ papa nanso da no memenda no pay dia yade na honum nyinaa yɛ din a shops ahodoɔ ni no matutum esan yɛ National Sanitation Day na ɛkɔso ɛwɔ hɔnom na ɛbɔ anɔpa no wɔtwe ɛyɛ mpɛn mu pɛpɛɛpɛ na kyɛsɛ obia toto ne shop ma adwadifo no du hɔnom anya de obia ɛtɔn na adeɛ kakra bi na abedu hɔnom na kyɛsɛ ɔte ne shop n'anim ɛtwɛn sɛ bibia betimi akɔ awie yɛ no watimi abie ne shop na ban ɛde betugya ɛkyɛm sɛ ɛyɛ tememfo nyinaa bɔ mo ho mmɔden asɛ sɛ bosom yɛ ahyase bia yɛ clean up exercise na ɛkɔso obia ɛmfa ne ho njim na emo madwadifo ni bi hɔnom a wapa konya bi kura na ɔmakɔ akɔtena so anya ade a ne ɛkɔso wɔ hɔnom no krɛfo mo ho na ɔmo hwɛ wɔm so ɔmo yɛ no ɛnya wie na kyɛsɛ ɔmo sɔre nkɔ bi ɔmo shop na ɔmo nkɔtɔn ɔmo adeɛ na do ɔmo ne ɛyɛ di ɔkasɛbɔ ɛtwetwe nkɔmɔ ɛwɔ bubuo bosom ne de edi kan wɔn mfimpiemienu ɛne aduonu num ne mu ana mayor Edema Kumasi ɛyɛ Richard Kwesi Ofori Buedi Agyemai ɛde tudwa na ochie mu sɛ ne yɛsɛ etimi kɔso na kyɛsɛ ɛyade ɛha ɔman ne yɛ pesan sadenti ana mo a ɛyɛ shops ne yɛ mo de na kyɛsɛ ahosiesie ɛkɔso wɔ hɔnom na mabɔ mmɔden apakonya atena se wɔ hɔnom a mohwɛ sɛ ɔmo de ɔmo ni dwumadi ana ɔmo nkɔnkɔyɛ mamu no na kyɛsɛ ha adwin yɛ panti saa ne yɛ ne deɛ ɛnya ade a ɛbɛboa ɔman Ghana na mmom ɛyɛ ade ɔmo de announcement ɛbɛto dwa yɛ campaigns ahodoɔ sɛ ɔmo wɔ shops wɔ hɔ ni na ɔmo mmɔden atum na ɔmo mboa sɛ ne ɛbɛyɛ ahosiesie ne betimi akɔso na sɛ edu hɔnom na sɛ wɔ sɛ ɔmo mboa na de wakɔpa konya na wotena so na ɛyɛ Kumasi Metropolitan Assembly for ɛkyɛm ɔmo de hyehyɛ pa begu akwan mu sɛ kɔba sɛ yɛ bosomi aso na sɛ wɔ sɛ ɔmo yɛ ahosiesie wɔ hɔnom a obia ɛde ne ho bɛgyim sɛ ne ɛbɛyɛ ahonidie ho nsɛm betimi akɔso yie. The level of compliance and participation for me is low. It is not as it's expected. Would have loved to see the inhabitants of this area come along with us to come and clear the filth that we're working on. Because if you see, this whole area gets flooded anytime that we have the slightest rain. And the worst affected people are the people in these households. It's unfortunate that they haven't come to
join us. We'll see how we will strategize to have stricter enforcement. This is a declaration by His Excellency the President that the first Saturday of every month we must set this aside to clean our communities. And so it's compulsory for everybody who lives in the community that whenever you hear of such announcements and we'll come up with the logistics, you come out to support such projects. Going forward, we'll see how we'll enhance enforcement. So we should be ideally be allowing them to open their shops at 12, but today shops will be opened after 2. If they are comfortable in selling between 2 and 3 p.m., that's their case, their attitude. We are not allowing anybody to open their shops until it is 2 p.m. And so the liaison officers and the metro guards are going around. Whichever shop opens before 2 p.m., we'll lock it up and you pay a fine before we reopen your shop for you. And that's their punishment for sitting idle and watching us do what is supposed to enhance their health and their trading activity. I've told you that we'll see how we'll sit down with my management. We'll see how we'll strategize. Eniya uti ye Richard Kosi Ofowi Bodi Ajimono anaye mayor Edema Kumasi. Yantoa kasebwa no so na yefa ya nifa nkyere mu ewo oti mantanim. Na mekese ade hia won mo tampai eno no wokrachi east mensin mu ewo oti mantanim. Ede adesre eto di eye Ghana mampani John Dramani Mahama say wanom nsamso mekira bridge no ene da lake voter no so a eboa mahoba monsem ekon kanse be ya adehye no etwa nsuo na engogofa nkwanhia ema no ebuagum emfie pii ni nyade ampanifo sinti amayese mekese aso aye hye papa agye pantu anasa ne eye de ko epuibi ohun embo modia hema no mofa so twa nsuo no ma apomuden eno mahoba monsem no nyade be kon kan kura na adehye ekirem se mekese na yade a ukopie mu ewo krati ismantam ni manansa be todwa senipa makoma kudundum kana na omunyinada ehwere monkwa enam subo ntua na omde twa enso ni nti sabi mpenifo aka se de wahunu bie no ohunu mpre nu nso nti omosere Ghana mampani wadom pese de esi besi bie nti omosere na de manim yata oma ne ho nyaka na kwene bade hu sensem be konka de ma de hia wadom watampai ewo krachi east mensini mu nti oma ne ho modern sensam so no onkoye ne kama pa ne mwa na de hwemudi akwaneaba ewo timantan ne mwa wadom pam afinsa ne so ba sanso beboa ma dwedi esensem etimi akonkane na mla DL kasebo echim na ade hia won mo tampai twetwe nkomo ana won mu kirem sem edu baabi a wo hwe eye panto omudi twa nsuo no na afi nso eye hama omudi twa nsuo no ehu pa edu baabi a mo nkwa da sem nimpa dodo na asuro nti ama dwedi ehu sensem so ato ape ho no ma eha twen na won mu kirem a won besere Ghana mampani ni nyina kra yesikasem ebese obi kwa akwatena panto no matwa nsuo ya sika betua okwa akwatena je sene kanu yi mu a sika betua ne boten ti abatumi boa na nsamso no be ye be boa pa madwedie nso etimi asore mpote honom na wade mu kiremu atitiri no omo ahoba mbonsem no enye baako ama adwedie nyina sei ti omampeni ye ne se be boa pam ebinim so aka se kirem se de ohwa pantu no mde twa nso na eye eno achi nso enye hama mde twa nso no so ye panti omode enko munya ayaresabe be boa pa ye kama enko bi hundodo no betumi akwa ayaresabe be boa vise mpote honom no so obi kwa fa fred den so betumi nya ayaresabe yakọ betwa kwantenten tia nante saa abane sa na nipa pi na hwere omonkwa ne senti omode ka omadwen a enkomfa ayi Samson tu baabi na ba ma ya ayasabia na mwa sebe ya obi yade na hodoto na obetimi akwajala hwe na de hye nso pomuden etimi akonkan ewo oti mantamnim bantu no timi breaki breaki a betimi adu 5 days 4 days 1 week ebi kura 1 week obo se cars no besa ho tintin enti sanso na boat no omu loadi ankasa because they say akra for abeduru am pese omo cross nko other side yenso aye wa ha ye ko enti se no mba aye be kontemtem no etimi loadi ama ne boroso enti ne ehia ne sa aban omboye na won ye bridge no na travel no enye simple mfamaye se pantu sai na se aho no beduru ha na omaye stranded obi ho onyan furuboat da na oba betna so no eya na eha na nso no bridge no ometinya ye nsesa ho a na omode amaye hospital ana clinic esie sa na obi ko awo so a obetinya ye de
akọ se wo de kwa wo so na se mu yede wan kọ wura agye wo konkwanta wan konkwanta agye wo krache aha ye ni clinic ese enti yesre aban se omboa ye any hospital na se clinic ese bridge ni de eba eye na so ni aye pe potin e wo dambai mantem e ye hospital bridge ni de aban anya kan ho asem se odiato na akwam se obabe but ye no ye ntimi nka se be se adwuma esan se ye na ye adwuma no betimi ka zabia se doso kwa no ye nipa be se 20 ana se 30 na majority no ne majority ni se mu hia no individual be se nipa 10 ana se 20 wontimi nka se e be se adwuma nti momo ye ma ti mamfo Ghana fo nyina enti ye de bridge ni de eba ye no se aban so ahu se ye na ye adwuma ha migidi se obepe ba bia ma ye na ye so ye wa ha ye adwuma no o ya ni be je pa evise ebi wono mo boat ne ade no omo kwantu ne sei na omo kwantufo no bebre no na omo bre ne omo niema mu ekonti no nti aban ye bridge ne ma ye so a ye hu se ne papa mu ano sisi aye free hwai ya bedru no ye si pantu na akọ ya be lock ha no mu ba driver no su ha ogusu fry o si amba ntama obekọ eyade high papa mostly no bridge no asan na ehia ye nya bridge no a ye bibia ye problem no ani bridge de nya bridge a eno na ye ade a be boaye ewo dambai ha na yesu atimi anya bibi efri ensam no an yetimanya bibi efri yensem no wei eyade hia wanom ewo dambai eno no ewo krachi east mesedemo ewo otimantenem ena wote wanom akusemu Yantua Kasiabone so na mba omowo abontem ene bosomtwi district no abomodin afantetiemu eyobosomi miensa asese de omode ye plastic waste ni bi etimi edisi eye dan ewo mompotem honom na san hihyewe etimi eboa wom amomo ni adwuma ye etimi ni adwuma ye san so anomo kire ma no kwan ombe fa so a omode eye plastic waste yi bi ebetimi asida ndi omo fete eye dotie na san so na omode nwian so ebegu bottles nim na cheso omode asisi adan sasa ne tete no ni esi ya adan ewo man yi mu no sa pepepe anomo ye no na omo bomodin ade anwian yi edigu eye plastic bottles ni bia na chese omode eye nwian na omo fete ye na hyehye ne pepepe te sasa ne omode break say no na omo bomodin etimi asidan na omo atwi omoka na omo ne samtwafo etwetwe nkomo na omo chemu se sa project we ebu amma sa ne be yo omo so benya sika ediego omo botom esan se so omo si eye tete dan na eyade omo bomode atwi omoka san so na omo bu ana chese plastic waste no so wo monten so a ada na efia hodo ha o man no so no eno so betimi abu na omo atimi ahese omo so mpotem no ebetimi ate Yenyina isi dani yesan so wo blog no bottles no ye de na tishim de dade ewo e ma na ye din eno na ye de isi dan nti ye ne wa henyina ma ne mema mienu na kan ye hu nyina yetimi eye hu bibia aboa me me ne mema no ebi anya bia me bi to aduane ma me ba bi di e ba bi school na bi school 106.9 man di school kokoye ye to book school ma bitimi to ma no a wotimi disua ade entimi so mi to ho emmom ho abonfia se adwuma we enya mame masom pintin mi gira eni ya wuti ye eye ma omowo abontem ene eye bosomtwi district nim na ba ye Facebook ni so DLFM 106.9 babe hu eye dan ya omode eye plastic waste yi bi etimi esi eye fepa ye kama na enwachi ana ohene ede ma abontem eye nana eye sechi akomia tutu ampamono etosumienu elitujwa echemu se ya de ama no ebom homodin ye pa san so anomo hwe se ya hunidie hu sem so ebetimi akoye san se samobomodin anya ejuma ye nom de plastic waste no esisi dan ya eno ebebo ama no amamanya ejuma ye no manya sika ede egu omobotom san so na hunidie hu sem ebetimi akoso ewo mpotem ho. When I ascended this tour here at Abontem, I found that there's a very big unemployment situation here. The youth, the women, most of them were unemployed. Aims at ridding or sanitizing the environment of plastic waste. If all these were collected from discarded, disposed plastic water containers, and we are converting them into buildings. DLFM 106.9. Eni ya uti ye oye ohene edema abontem eye nana sechi akomia tutu ampamono etosumienu.
we de yemfa ba so bo pa ma wo hena no fisade a waye no eye pa he den ya wo masie efe pa wo mankasa ensa no adwuma o nsa no adwuma na ya kan ni mo fitefite dote no ntwoma twintwan no e na wo de drinks na ya nom no ene bottle water na ye no ma na yakoto atwene baabi no na wo makofa wo de sidan se tadan na wo de awurewurem na madan na ye strong said you be e de blocks and I said bricks sidan ya wo de cement afọ no pepepe na once a Kwadwo wo shade no wan hwe ne kra wo hu say plastic wo hu kra wo hu ne say ye plastic ya ya nom ato atwene baabi say ye nsuo and I say ye drink de ni bi e na obi de afa ho de sidan we kra na say Agyei Sika no what ya say we say da wo de mu nyununu unhia yesi a ye boka won kra hai unhia yesi mfa nya hwe nti e beboa we de Ghana man pani mu apa na mo mfa mo ni maya we ye chi na mo wa Ghana ho adwempa o ma de o ma ye na e man tambia na so bia ye bia e konkura na se ne ade betumi aya mo sisi bi won kra ha nyina na ye kra ye bread dan ka ho e na se wa paint na tim wi ya di kakra fa ho na akro no yan kan kan Ghana fa dwen chere be ne so so ne ye bre na so am junior purpose the abano was say good afternoon dear good work I say good work mall fire me da say sweet Elizabeth the abano was say good afternoon my handsome uncle Sam any beautiful Sikapa today's news is so tasty pow sweet Betty near Edith Lebanon zone 4 no de enam na dola ya jewe I say good afternoon Mr. Samuel any pretty Mina Sikapa na me de me ho nya fe wo ho ana na beka pretty na me de wo ye Mr. Samuel me wo fa ase me no wa sema na ohwe life Edi Free Christian Village Achimwater o say DL News ojawum mokobe we every ya ajewa dola nchen no na o say in fact Ghana we are not save wo hwe ade a mo ye mebunu ni bi ye na ye nye save kram Retoben say good afternoon wa fa Sammy B and Sikapa happy new month to DLFM workers ni nyina mall fire yenso yada se jana so dada na pressra was say good afternoon or here live Edi Free osu me wa fa say pressra was say nyame nhira pam na ka kira ade hye omo osu say me cheche omo nyina wia we na Richard ahwe tetu abonam na ne say DJ Ghanaman or say DLFM news is upon with Nhyiraba Kwadwo Sammy B and Adjoa Agyei Sikapa. The news is official loud and clear inside Great Radio Station DLFM and Enquires ni so mu da hopa we DJ Ghanaman on was onapo bam eno ano no ekire din na osande aba na wase de na ekoso ma Ghana mu in fact yankopon hu ye mobo na sade ekoso de ehu pam nimpa bi omode sabi oman di agro sa na nneoma ehu hia na moye ne munyae na mode Ghana nkwan di agro na Honorable Frank Abankwa ose live otie yen Edi Free kitase na so one de na nwa pa ose so are we fighting against the galamse same NDC MPs then kaka ho nsem na nto mo ye sure se mu ko ana mate na ketasa na betwa mu ho no mu mbese ne kwakuropon but Honorable Frank Amankwa meduru ho no mahu na mehwe wo saa so Honorable Frank Amankwa ketasa mbefa wo mahu mate Richard Manu de abana was good afternoon Nhyiraba Kwadwo Sammy B and Adjoa Agyei Sikapa you guys are doing a great job keep it up I say papa no this Richard man BBF bibia be fine great Sojalano di free special birthday confirm am new month e de ma ye nyina nyame hye nyina yenso yada se na comfort manti di abana was say good afternoon for Sammy B ni Adjoa Agyei Sikapa DL News onapo na o say osra da yemwa no na yanwehye Mr. Buama so solosu glorious birthday pa nene e the birthday ono ene ye DLFM Callers Association ku no oya wonom financial secretary sika no ho ne wo ohwese sika no betumi atwerɛtwerɛ book sika no ho konta enyine botom ne wono na hwese ho kontabu no betumi de agu nkrata so Mr. so solosu senior ya menhyira opa na ne wa woda no nya no soronko pa so comfort mati ene DLFM Callers Association ku so mo a woda pa yankopon hyira o no nte nanim emfa nkyerɛ o Mr. Boa ma dodo abɔ ma ne se so solosu ya menhyira na woda no onye ne soronko kra sanso ena Ofosu James Ose DL News good afternoon no size obia etie medase se waka ne sana eye Gideon Tepo ose ohwe live Edi Free nungwa but we are suffering for water ose nso hu nsensem no akwaje nsrepe ene mpateku ewo nungwa ne mpotem enti adehye mo nungwa ne teshi omunya nsuo nom enti Ghana mampani wutie ya omochewani bra mu nso wate na adehye wo nungwa ne mpotem hu na mane pam enti mo fa ase ka kire mo fa ase ba ko ono so wayi nungwa ne den ade preska opale bia asante ka jense mechia no
and say na so ya den pa na wo fountain nka che teacher say me so utia ya won frɛ me wate si kasebo no ye de semufo no ye maize mebele ntwene say mu e de ema yen ahofedua no tuntum so owiu na ni abadegyedeja abo no homaden say mu de ma yen na champion tailor be man so gira e de ekopiem go Facebook and afis YouTube kasebo no wenya bi ehwe yem DJ Zigibi Mr. Sammy Kwa echenche feni froma edesem yen ehwe na kenka fo me no yesin kunwa be soma ya hune tia sentemu no yesin aduasem no ba kokura ntumfirimu ejire dam fita eyeme wofa Nhyiraba Kwadwo Sammy B mene Adjoa Agyei Sikapa ye kwe hwana eba Nana Adjoa Silky one hwan sexy journalist ana afi kwame efum ni din pa sha da kam ye den akire mo hene na akopie mo odwokwa nso a so onim ne mra ne no owodi wo ho odwokwa pa otaibo mena me ka kire wo bua mponsem nana na me bua mponsem kana mintie bua ponsem nana na me aha o ka no de nsem yenu esi ne bo ofra himfie agona piesie nso no ne tiri ho na nwi na wo ho no mum niswa se ba bi ofi no ahimfo ne de a entama tiri ho mfusa because den openi bi wu abeyi hu nti no ufu bebire se be hadwen ese bebo brede ho ka na Adjoa sirike ye obi anim say in fact radio ni so tena so ya wa na atoye na so tena se enya den enya odi abi wo don se kan be ya oden na mra ya oden sede na Adjoa per fans enti no so nya ba adwuma mu hanom a obi antumi ne nsa wa hanom okofom ohure pete ne wa wo so mesrew na eda ben na Adjoa dwuma de na din be na da so Daddy Lumba special birthday Daddy Lumba na special day tie na no eye dia la odwuma de ni mbe de sa no manam bonom la ne yen sore so akire mu hima enfifi mu hima enkeche hima radio mu ya santo Michael Jackson papa no ye de masi e ma mu nyina mo ene tie a ade hye